Ayafo yama mu nyina akwa abane yemfa mu NYANSAPO kasamfoni so NYANSAPO na wage so de ama me se yesane no badwemba ekwaso enne ye ba ne aba besua de se de mu NYANSAPO eya amamre ne amane atitesem ye futisem enno ene edi mutintima ya ye kire asante se de de bifiri ya bose yesu ene ye ba ya etwa kokunyina ka emme wiase nyina ene ada se nehu a emma asante edamu sunkono na enne de enipa ye bebo ne ho nkomo ne etie na bakwasem kakra eye Oheneba Hiahene Obinfumu Okunyini Dr. Owahene Ejen a wotoso mienu wei eye sabe akurofom hina na ose kofi wone pramso hene na jamponcho otoso mienu wo mienu ena na omugina ho no na wo munyina eka chidom efeku ewo menhia no ti wono mbase a ombebo yewra owo Oheneba Hiahene professor Dr. Owahene Ejen otoso mienu ne chidom amenne amamne ne amani wono ye ne kama ne hwede ye koso wa ha no na ye nto aso emfama Kunsuhene yena na agema wono agemambia no wono enana odi asasa no a ukura etutintin bi meti abofre a odi di asa no nene amamre ne amane ekoso no mu yentie ni yenso na afei yenwuram na yento aso Amamna ekoso nyina NYANSAPO ya trase ne pesifia ho ade na fe yebo munchirimu ni nyina efra ohenkase a wote apakan mu Oheneba Hiahene professor Dr. Owahene Ejen a wotoso emienu wono eni mpempem Asanteman hanu Oheneba a ne hu hia ne pa ne kire otumfo osei tutu a wotoso emienu amamra ni amanimu ne ba ne hu hia ne pa o manyina nenso de hu hia ne yie pa no eno ne nti edin na se tiatiawa ene machemu de amamu no Oheneba Hiahene wono eno no na ekoba ne sei samure sesie ya Oheneba Hiahene wose batakari na batakari no yewomu ahodo yebeka semienu ewa Asanteman hanuma kesepa ene batakari ya aka Oheneba Hiahene Obinfumu Okunyini Dr. Owahene Ejen otoso mienu wo shebi sesie a wodete apakema okurafna na afi odi eyi nkonya ewo apakan mu na de edi kan ya sombo na yekase pa no ene otumfo anase santahene Batakarikese afi apem ahankono ene dunumnumu ena satemo the ruler of Gabon anase Yabon owura a wono no te akonya kese so ede ema wo mo opemso otumfo osei tutu ana odi kan ye tonsa ede efrem se Yabon wura yi omra na afei wono mo emetrase na wono mo enkasa emfamfa asundie eho na wono mo asundie buamu enti afei apem ahanson ene dunum 1715
1715 ena sa Batakarikese yi yana of Dabon obo modern na odebre otumfo oseitutu a odi kanye openso se onye na wonhye Batakari otumfo de ya Asanteman adjapade kese a Asante no bebe bia ehyebie mu no tini ntia wo mu na se kire nyina yewura ya bonwura ede ba ene kyese se abra Asante ni bia behye bia no samre se okoku okosa etu ntimi nwuram agya ntimi ewuram bibia no obetimi ewuram na ekunu tumi a wo Batakari mu esopa Oheneba Hiahene mama yenhwe na yento asomfo enti wei enso eye Oheneba Hiahene ni Batakari kese a wono nso ehye na eba sai kra na ono nso ebenya Batakari kese ya ono nso ehye bi ene netie NYANSAPO kasa mfuni edi nyina ede ebema mo yedi kaka chem se eye ha na senye ha de aka nyina no tun kopim se obetie na de afiri ho na benya amamre amane atetesem no afutusem no sede abakwasem no etie pa no obenya ede afiri ha ya no subscribe no share na wa like na wo de amai you NYANSAPO TV ewo YouTube NYANSAPO online ewo Facebook NYANSAPO online ewo TikTok wo Oheneba Hiahene obemfum okunni Dr. Wahene Gen otoso mienu a wote apakam sesi yi na okura na Batakarikese ekura ni tutia a wodi eyi nkonya ewo apakan ni mu no ma menkyere wo mimu kakrai ekoba se abro pumfo tumfo se tutu a wodi kanye Santemera obo modern ka Asanteman ka bom kyekyereye na enebesi ne agentana na akosi broni kura gitumu nti obaga na nyina Onne Ohene anase Asante nkwa na efrese the kingdom the empire the great empire kosi gboni kwaja tumu no ene se abra obiri konfo anoche edepie mu Asanteman no ye na dwen se obeboa ne aka Asanteman ya bom na yetimi ako enkodin evidentiafo so kunim no ebra oka Asanteman nyina ebo mu no ye se ye be po Ohene ba ko obedi kan enu nti sikadwa ya te ho asama tia no obo modin na ogidifu esro ebaaye no owie ye ne de na otie ye to so bienu ni se obi sa se opemso tumfo se tutu a odi kanye ni doba pa ni uhia no na no ni ya kyeremu de akyeremu NYANSAPO kasa mfani so dada se sa atem na yesabin panyi ene sabin kuma na de ekoba ye ni opemso tumfo se tutu eyi sabin kuma se ono ene ne ba ni uhia ne pa abakwasem ya de sempra ekyirema sabin panyi edai nenso koduru baabi no ono so enya ne de se no onte ase se ono mu ye panyi ni enyi no ni koyi ni ni kuma se ono ne Oheneba ne ho hia no eho ene obiri konfo anoche enzo bo modern na obo akonya ede emma eye Hiahene a satemo na oho no mo no anase opemso yi no se ndoba odo no pa ye sabin kuma satemo hena no oho no enu nti wode emma no yi bemma enkonua wa Asanteman ha no no de hia pa no ekoye miensa ni nyina ho hia enso eye den ahemfintinye ebi de bi ati enti se wi opemso tumfo seitutu a wono odi kana sa Asante akonya ye de golden su a na wo kɔ dwetɛ sika akonya eye silver stool eno eye dasebere wo se bonsu oye mampon ehene na wo ba no so wono firi hɔ de a ene metimi de nsense no bo maka ne plane enye plane fase wo ba Asanteman no akonya ba ko hu hia nso pa ede ma Asanteman eye Oheneba Hiahene na akonya enti ebetimi aka NYANSAPO se nsachaye bi wo mu anananom akonya kwada ho betimi akyere ye yenso NYANSAPO prempre di kredi betimi aka se Oheneba Hiahene akonya no ena etoso miensa enye asanketwa enu nti onye nipa ketwa wa hanu na yenyina ha yeni se emprempren obimfumu okunni doctor owa hene ejen otoso mienu oye Oheneba Hiahene dibre ba ko biom ne se abra opemso obebodwa bi obetena se bia na obetumi to no Oheneba Hiahene ene achemkem hene ono mo motena na namu na wo hwe na amamre ne amane kwanso no wo mo hwe ekosi se edwa no ebetu afa yemura ni mu pa senti ekoba ya onya Batakarikese ya kadi akyeremo se akonya mom ena obiri konfo anoche eboye ede ma Oheneba Hiahene a satem na opemso tumfo osentutu a odi kan Asante nkabomu esini na aso no ede baaye no eno ya akonya na emo Batakari die onya firi ye nto aso ne nkwe ni ma abra wo display kakra Batakari die onyai abra na Asante yedi kaka ede akyeremu enunti na 1715 afe apem ahanso ene dinu mu ekobai se
yana no wo dabon e de Batakarikese e de ebaye asa wo hwe afe apemdunso eni dunum numu a Batakarikese wo de bere Asante na ese eye konkon a enu nti wo mo hye ne kena ema otumfo opoku wale katachie eba be hye mu kena oye niema bia na ehu anyansapo ntimi emfa kwan na se yeni akonya se betimi dia tudwa edigu Batakari so ema emuduro ene ne huhu no ekoso yie pa me kire Asante hene Batakarikese enye Hiahene bia no nti fi obesi ne no Batakari ne enye abeketwa enu nti so be ha Asante hene sebie kroto Asante hene bi obebe bia no onche ne basabasa ebra yedi ni si ade so ene ebra ebia brichie abo Asanteman yi nti obehya na yese enibre na aba a wo hye sa Batakarikese no sa no hene be Hiahene Batakari so akwakoye ebra enibra ba na de ekoba ye ni eko bi bai ana Asante ekokon ti Asante ekoya ma wonu nti nyina no obi ani wa wo hwa ahemfie ekwan ekofa so kra ekoba ye a Asante bebo ankobia hene eno so no na de nya ankobia hene abakwasem ye kenti yemfa nsuo na yenhwe Hiahene ya eno nti wo bokon no ebrimu ana ofri atoe amantemo Western Region Secretary ebesi Asante echi ema ono baaye no obesa Asante agapade bebre a wode koye numbo no ofa Asante hene osetutu anu wo no ne do ni nua baako ede ka ho efa agapade na wode ekoye abra Asante kokon no na wono ba wo machie no won be hu se won makokon akodi nkunim die nanso wo machi ndie wo modi nkuguo ni nyina ne se Asante agapade ma Asante di mu ma Asante ye kese sa atemmo ne ade no ni nyina afiri ahemfie a eni ho no wahene hwehwe ni nua ba nso a omuno yeyi ema wahene ebo modern ebo dwama wo motena so no na hemfu enti wo motena se na ese aya abobodi ebe ye den ene ensa tinya kan agapade na mensa aka ni nua ba eno na Hiahene se mo amunyimu na se Hiahene na otumfo doba a ni Hiahene de a ene ne nese ye mfato anke be kasa ahenkan a wo ahemfie no kire ohene eba panni pa sebie koto oda ohene akoma so a ye be kasa oye heir to the throne bia nko ohene ni ho a wonu utimi edi ade se bi binom eka no no enu nti sankrofo no anasa sa nipa no no ya na wo mutimu yi wo de pa wo mta mrew a wo mpe wo ho asemo eni ade abrebia wo mo nheda nka wo nso nkwa enko enipem wo hene be Hiahene ena ote apaka mu wodwam mo de mama menhwe na ye beto abakwasem so na yedi amamo yakase ne ye obiti e obitire Edunti satem na chese Hiahene eyo obi a ntimu ye ne de yie enti Asante kokonkro no wonko bi ofie tebie busabie okroto a wo no hene ba Hiahene wo koye de na enwere kra akutitim nanso no ebra ohene bu odwa na anibra ba no no wo mu ya ne se Hiahene asori tintintintin obegine dwo no ma meko yes akoye se ebra gori atesori ye Philistine for story ye na wo muti a Israel for na wo hin fero ne domo anase wo muntimi enkuku yi no muhu ya ene se asoko no makora fense David aba na wakoka kire wo hin se metimi akona makuku Goliath na ya nwasem ebi na si ye e wa Asanteman tema abro hin be Hiahene be gina dwom ka se ono ebedi sanenim anase Asahene nenim na odo wo makoka Asante japade edi abre Asanteman yeyi ma koye nwanwa e ma munu asembisa na ade na obetini obetini ampa Hiahene etisimu a we na dise obeti abrimu na wakoje Asante ejapade ene Asante hini enua ba yeni nua ode no aba we no mutisi kwan so na wo moko so moko enunti Batakarikese ena ode hye ya odidi esa no anim ama wo mode ko ekon no nti enese mo wusehye na ye nibre ena aba ye de kai ye de aya amamre ene amane akai no si tete ebi besi na no
afi yemra kunu abra wo mu tisi kwaso se wo mu ekokun senti enne Hiahene sɛbie kronto enkro awdo bebre ɛna ɛwɔ ne naase emu ahemfo enimu edukrofo Ayefo na yese Oheneba Hiahene obunfo okunu doctor Oheneba agin eno no na sabe mu ha bo se ehye bi na apie mu ato santene na Asante ahunfo franka de so eyo pemfo otumfo osentitu Asantemera wo na etwam no eno ntina wo sade Hiahene professor doctor Oheneba agin otoso milu yo ye bia na ojai no de ani de ma niwra na niwra ebetwam eno no mahunu sesesi a ekoso pepepe na edomni na nso ebemu wo mama kwan se sɛbie kroto Asantemera onsene na wonko ne kwan nti Asantemera twam a woko Oheneba Hiahene Oheneba agyi professor Dr. Kadidihu onyeri pakotwa asa atena na pakem afi yento aso na yenkyerɛ mu ensem medical ka kyerɛ mu hyɛ no nso sɛ ɛyɛ afi apemdunso ene dunum 1715 ena yabonwura yana ede Batakarikese ede ebeche opunso otumfo se tutu a odi kan ya se onfa okọ ekon ya na okọ no enti abimwo kunu no Oheneba Hiahene sa atam tisi kwa so se ne Batakarikese edi esane nimu na wono ko ya na abimwo so de na ese wo kodata na ebra wo mo nam na wono ko na ana wono ko to se amena bi da ho ye fe ne nku mamponku nku no eda ho na kun mu na wo mu ko hu se de ko to kra bi dam a wo nwuye na wotia kakra enu nti won bɔ modin eyi no saa no ya abrimmo asrafo a won mu ko ni bi na no ya mre na abrimmo mu kan ne to amra no se onu no mo nko ɛna ade a Asanteman na nanom bɛyɛ wanwu ɛma Oheneba Hiahene mu ɛkɔ ekopie so omuyi no ɛma won bisa no ɛma wo kyerɛ na se kyerɛ se abrimmo ha ya no faaye enu nti mu nti no ɛhɔ
na Hiahene ebo modern ma wo ma no no mo koni bi etena nkuna no se won twen eso we de kunya so na mechechire mi kuru eno no na ekunya kunsu no kunsu nti kuro kunsu no de enya de free no wo mo ko bo mani ma bro mu guso a won mo kokko na no no ekodu baabi na wo mo di akire bi no no na sebe wo mu baabi a won mo enam ene ade a yi enam saaye no so emma won mu ti wo mo koye no afi wo mo hu se saa wo mo no mo kosa no Hiahene no mo kosa no ebi ba ko tren nsuo bi ho a chese enka wo mo yi bie na won mo etoto won mo say na mo obi ani bra ba ye kon ma betra no ma enka ena mo wie ho no ene nka awie a ye ba benya ya akiri yi obi nso be pe be tina ya eno nya ho asem ne be ka Asantehene eyire pa a konya nka awie kuma no eno nso eno no ewo ho no mo eno nti yeguso a ye di ntimu no ye de emamwa na yato aso akọ yeni ewo yeguso a chese enye asemketwa ese Oheneba Hiahene na bakwasem ne amamre na ena yeguso a yedi mamu wo ko wo manimu a ebo modern ekoi ema esanmu no wo ko ekodi enkuni koje Asante ejapade nyina ediba efi said arefo manu gusu America na ema okokoji Asante japade ni nyina ema otiba na enu akire no kransa na yesa beka nze otinya yiwi ene na Asante nua ba aka ho wawu nua ba aka ho enu so osa to aso eko sa kun ema Hiahene eko ya amamade ko fa Asante ni enua ba edini firi ebrimu nsem edini ba eko ya amwasemi ema na chese ni dibere no a echese Asantehene doba pa hu ehia no no ne na yesa wahye a wama no abroso a enwanwa yi pa yi ema de anigye ebai ema obia ema na mo ema na piaf enu ti se wote Oheneba Hiahene abodina broni be ka se title na ense de efre no a edwedwe mu ade abesi ne eno ne nam so ma enne de yi mo se wahye ne sa ne Batakarikese ya wode ya amamre ene amane ede ekire kuroma se an wada so ayo Oheneba Hiahene a ne huhia Asanteman ene Asantehene eyi ba nti betimi aka ye zibia se wo ba Asanteman hade a amamre ene amane mu Ohene ewo ma bebre nso de ne huhia no pa ene hia ehene ebrebre de ye wodi Hiahene akomi yi Oheneba Hiahene obenfu okunu oya asafo owo ahene ejin a wotoso ni ndi sa wo de ko English to ka sem dia na ese Oheneba Hiahene Professor Dr. owo ahene ejin the second wono eneti apakensis enunti sa pepepe ena amane amamre atesem abakwasem kakra a efa Hiahene ni dibre e wa Asanteman tem ha NYANSAPO ya chechire na yesan ni badwembo edi amama nananom wandawro ma se yemfunso wo ba di a momfa nche tanse mo nananom yegusu a yesua na montretin yedase
ma munyina mo ene hwe wodi ahene wa medin ene abusua pani onsu eduo Denti ebube ne brebe nse ebube ebe ye de den kura preko enim sebe odwampopo bi esi kuro ni mu awase wadore sra tanyini won tena fie ema asebia amfo blani pie frimantam be hin se